much I know. Yeah. And then I needed Abesim. Now, I said that any kind of Dormaa and then another inside. I said that it was in me, Dormaa Dormaahene. I do not Piesie. Was I for Acheaw? Doctor, out of Sunyani. Nana Kumi Acheaw. Ne. Wabesi Acheaw. Abesim any Dormaahene. Asama na me kan chiro ne se. Asama me kan. Efimi am ho. 2 minutes fi Dormaa. Fi osage for Acheaw de yo. Se wa bai no. Wo ba besom Dormaahene. Wo besum Abesim kure ama bia kan Dormaahene. Kai mu se akonwa no obedi. Nenso oya kwa kese a wo besom Dormaahene ama bia kan bono ama bia kan Ghana man. Wuni sene adusua ho nsem sitie wo Abesim kroma ene Dormaahene. Wa bai keka ho mo bia de beba Nana Kumi Acheaw otoso mienu obeye ne fam de adu so multi miode akonwa die ya de a edne wa be bola ne ma boni nyina bebeto agu so wa ya bupata nkanka wom ntatia wom mwa nkure nyina wom ni nyina Abesim bebe so wo be so eso nya botre so bro ho ase said this year so sunte sa kwa Dormaahene ade de ni supaye ahonidie osaje fo da me fanto anim so hu se Abesim krom ene ni mpotamu nyina be kama habete na amfa yade bi amre Abesim adehye nananuma mo be so aye Madaruma ho be gina ho kuro na na frama nopa awia anajo meba sebi nsuom kura meba ebedu ba bi na epenipa no nya no mesremo nananom musom no sonsom adwumadie na komedie ya de a eya nana be frantoma nana be num suo ni nyina yiska Abesim adehye mesra munyina mon kamom na mo mebo na nan na mo mepejalo ko dusu brani da fe akwede moyi mo na free nase mo ke kamo na munyina mo ye baako se ehemfo mo kamom na se mo kabom a Abesim kuro betumpon Mukaboma Dormaahene betumpon ne ye hwehwe aro no ye hwehwe bia obedi hina ne yo ye ne se obeye buntu aba ti me ka kire mo no